to me Jatsana order. Akuma Ejo, Akuma Ejo, Akuma Ejo, we never made it to come. Akuma Ejo, Akuma Ejo, Akuma Ejo, never made it to come. Come on, Kabi and Kosivi, come on, Kabi and Kosivi, Asem Tipi and Kosivi, a new Bricky and Kosivi. This Akuma, that's your night yet to me, Jatsana, all day. This Akuma, that's your night yet to me, Jatsana, all day. Akuma Ejo, Akuma Ejo, Akuma Ejo, never made it to come. Akuma Ejo, Akuma Ejo, Akuma Ejo, darling, never made it to come. Oh, I thought I was Nick Kwanwa, Ekawa Ran, Bisa, Miss Alfono, the soft ladies, me in full so the gentlemen, the pepe, Siana, Zenzen, I can cry now, walk at 30. Uncle Bob said, the mob sound zero, your pepe, you saw on page my Eko can now, I don't know. The man worrying Rabazam Kuawari. Akuma Ejo, Akuma Ejo, Akuma Ejo, never made it to come. Akuma Ejo, Akuma Ejo, Akuma Ejo, darling, never made it to come. Akuma Ejo, Akuma Ejo, Akuma Ejo, never made it to come. Akuma Ejo, Akuma Ejo, Akuma Ejo, never made it to come. This Akuma that's your night yet to me Jatsana order. This Akuma that's your night yet to me Jatsana order. Akuma Ejo, Akuma Ejo, Akuma Ejo, never made it to come. Akuma Ejo, Akuma Ejo, Akuma Ejo, darling, never made it to come. This Akuma that's your night yet to me Jatsana order. This Akuma that's your night yet to me Jatsana order. Akuma Ejo, Akuma Ejo, Akuma Ejo, never made it to come. That's your night yet to me Jatsana all day. This Akuma that's your night yet to me Jatsana order. Akuma Ejo, Akuma Ejo, Akuma Ejo, never made it to come. Akuma Ejo, Akuma Ejo, Akuma Ejo, never made it to come. Echo baby ko sivi, oh how baby ko sivi. Ayaka baby ko sivi, oh ham baby ko sivi. This Akuma that's your night yet to me
mediatina all day. This Akoma Edasiona yet to mediatina all day. Akoma Edge, Akoma Edge, Akoma Edge, never made it to Akoma Edge, Akoma Edge, Akoma Edge, never made it to Come on, Cody and Cosivy, come on, Cody and Cosivy, Asem TV and Cosivy, and you breathe and Cosivy. This Akoma Edasiona yet mediatina all day. This Akoma Edasiona yet mediatina all day. Akoma Edge, Akoma Edge, Akoma Edge, never make it to Akoma Edge, Akoma Edge, Akoma Edge, never make it to Oh, I thought I was Nick Kwanwa. Akwa ran a bisa. Miss Alfona, the soft ladies, meaning follow so the gentlemen. The pepe sa now no zinzin. I can cry now, walk at 30. Uncle Bob said, the mob sound zero. Your baby, you saw on page my. I call cat can now, I don't know. The man worrying rubbers and worry. Oh, no, woman who did them, we Mamma, Miagas and Chinan come from a dear back, Bamon, Messia, and then you know, I'm your satisfaction. what was it? Yeah, What's all more Remy one as electrical shot? Hey, we got some whoa, we got some here. Means I don't want them, their mom to me can't some more. Can't some let you know, Mamma is sweet you, and some can. What to me, I say, let's be them in style was is tired and could be you are one Sandy and come back to me for gratitude. We know what's up for better phone at Tuesday. Come in, something have That's a bad. What just pass a bad no. Hey, would you not call the catching of the I was out the rock room, it's your Koya. Media Koya, and then able to get that. Media Koya, the fashion to know. Somebody say, yeah, that's a style of Rampun. A minimum come fast from me, yes, I dare know. I say, you cram in, I mean, yes, I bimpo. It's me cram for my style, my yes, and can make higher science means me and Kaibi. I'm not just say, Muguswa yarn about you, and I bow a nation. And I. This Akoma Edasiona yet mediatina all day. This Akoma Edasiona yet mediatina all day. Akoma Edge, Akoma Edge, Akoma Edge, never made it to come. Akoma Edge, Akoma Edge, Akoma Edge, never made it to come. Echo baby ko sivi, oh how baby ko sivi. Ayaka baby ko sivi, oh
humble baby and cozy. This Akoma that's your na yet to me yatsana all day. This Akoma that's your na yet to me yatsana all day. Akoma edge, Akoma edge, Akoma edge. Never made it to Akoma edge, Akoma edge. Akoma edge, never made it to Come on, me call the Enco CV. Come on, me call the Enco CV. Asem TV Enco CV. A new breed the Enco CV. This Akoma that's your na yet me yatsana all day. This Akoma that's your na yet me yatsana all day. Akoma edge, Akoma edge, Akoma edge. Never made it to Akoma edge. Akoma edge, Akoma edge, Oh, I thought I was Nick Kwanwa. Akwa ran a bisa. Miss Alfono, the soft ladies, me in full so the gentlemen. The baby said, now no zinzin. I can cry now, walk at 30. Uncle Bob said, the mob sound zero. Your baby, you saw on page my. I call can now, I don't know. The man worrying Rabazam Kuawari. Akoma edge, Akoma edge, Akoma edge. Never made it to Akoma edge, Akoma edge, Akoma edge, darling. Never made it to Akoma edge, Akoma edge, Akoma edge. Never made it to Akoma edge, Akoma edge, Akoma edge. Never made it to this Akoma that's your na yet to me yatsana all day. This Akoma that's your na yet to me yatsana all day. Akoma edge, Akoma edge, Akoma edge. Never made it to Akoma edge, Akoma edge, Akoma edge, darling. Never made it to this Akoma that's your na yet to me yatsana all day. This Akoma that's your na yet to me yatsana all day. Akoma edge, Akoma edge, Akoma edge. Never made it to Akoma this Akoma that's your na yet to me yatsana all day. This Akoma that's your na yet to me yatsana all day. Akoma edge, Akoma edge, Akoma edge. Never made it to Akoma edge, Akoma edge, Akoma edge. Never made it to Echo baby cozy, oh how baby cozy. I a cow baby cozy, oh
Oh, humble baby, and co sing. This Akoma, dance your night yet to me, Yatsana, all day. This Akoma, dance your night yet to me, Yatsana, all day. Akoma, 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 you never made it to Akoma, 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 you never made it to Come on, copy and co-CV. Come on, copy and co-CV. Asim TV and co-CV. And you breathe and co-CV. This Akoma, that's your night yet me, that's not all day. This Akoma, that's your night yet me, that's not all day. Akoma, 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 never made it to Akoma, Akoma, Oh, I thought I want Nikwanwa. Akawa ran a bisa. Miss Alfono, the soft ladies, meaning follow so the potential. Yamamunyina akwaba edeba akoma 87.9 FM akoma mu nsam dwumadi braso awie mako mani abadwafo yatena se ena yede ebramo yabone bede ena yede ebramo enu nti sabre baby bia da wo bia no ne meka ne se bo epini eye wo radio no na frequency no eye akoma 87.9 87.9 enu ti hyene so ema me na tena ho ada ebia dwumadie ya ye ba bedi ne nei won so wo moa bia wo betumi a offer ye ne a ebetumi awie peye enu nti enchim wafidie no enfamfiri ha edi amagye so ene makos enu nti ba bia behumi bia TV so radio so uhumi abontini o bia behumi bia otiem makos metwamani esanse eno enmity na obehwe yen ewo Facebook a Akoma 87.9 FM follow yen like a page no jaw comment ewo ho na wa share e de amaye follow like comment and share sanso and na Facebook YouTube Akoma 879 subscribe me notification bell no so every so you get notified na wa shama fofron so etumi enye bi na wonom ahwe Free FM 97.5 ewo tachiman wonom abiem manager dachi na pamfo etwa mu prose enawie Nikki Pizza Fan Club GHUK Omboye Chidomezra Fan Club ewo Hamburg Germany Mrs. Bwedu wono ene ye presido mama etwa prose enawie metwa prose pa onyankrompon no nkoso anu wonhyira na onye wokese yeda se enano atapenin osimako monye 1500 na monfa en support me your bad time me sunumu eti me yemu dwame mame onyame enshaw ene wakoma pa obi sika information center ewo dwaben odroyefe make say wonom abiemo ewotro na nakua koko wa ha Samson Evangelist Samuel Mensah Pastor Julius Naba sikapa wonum nyina yakrado Ismail Howard enebo mi chidom ni adontene semi producer Nana Yaw ena de ekɔ social media enu nti follow yen ewo ho na bibia enye kama na yababa na dwumade ne so nenso mamenka berebe nchiro so what the tank releases cannot be retrieved. It can only be remembered. Master your tongue, and you master half of your life's problems. Yata shirema ebekano yentumi nsan. Nemom yekai enunti di wutachirema so se wutimi di wutachirema so a ene na wuwiase abrabɔ no watumi adi emufa eso sanse techirema yiada de ni se wokoka kire obie no ne suma sembi ne secret bi ni anu wokoye bi
nneɛma bi a wɔkɔka ho asɛm no haw na yɛ bebree nti sɛ wotumi di wo tɛkyerɛma so a na kyerɛ sɛ wiase abrabɔ no problems na ɛwɔ mu no watumi ayi fa ato agu nyame nhyira wo paa ɛno nti ma me mmra na me ne me nua bɛrima bi medi nkɔmmɔ ne me nua baa bi wɔ ha na abɔso baa na magya pa yɛ nti na me nsan mo so nkyerɛ wo bio sɛ ɛnkyɛ yɛde atapani appeal no ɛbɛbɛ awieɛ nanso yɛnyɛ nyaayɛ nti ɛnɛ yɛbɛsan aba so nti siesie wo ho na ɛboaboa wo ho ɛyɛ a na mmerɛ no ɛbɛ mu kakra na di nti no mɛbɔ mmɔden asɛ yɛbɛ mu a mɛkyerɛ mu mu te sɛ deɛ wokɔ nsuo na wankorɛ no ankorɛ ne so paa nanso adeɛ a wode kɔ nsuo no woba na wode abɛsom sei kɔ akɔyi sei woba na asom sei kɔ sɛdeɛ wobɛsi abra nsa na nsuo no ayɛ ma no nanso so sɛ nka wonya apan yi bi ɛna wobu nsuo no gu mu ma nsuo no yɛ ma ɛna woso a yɛ na ade bɛgu mu a nka ɛnkyɛ na ankorɛ no ayɛ ma nkyerɛ asrɛ ne sɛ yɛadɔfoɔ yɛahwɛfoɔ ɛne yɛadɔfoɔ ɛɛboa atapani paa nanso so ɛnketewa no ne dɔɔso ti sɛ nnipa nnum ɛsɛnde 20 cedis a woka bɔ mu a ɛyɛ 100 cedis na wokɔ akɔte ɛde afiri 1.5 billion mu ɛbɛka sɛn nti ɛba ɛnketewa ɛne kakra saa nti woyi boaboa no a wonnuru wo target no ɛda ɛno nti na ebi a sɛ woyi kyenka te sɛ deɛ n'ano grow fine baeɛ na ɔma ayɛ 5 na ebi baeɛ na ɔma ayɛ 5 no na yɛ maame Mr. and Mrs. Renchi ɔmo wɔ Ohio USA ɛde bi si wɔn nnuam so 5,000 saa de bae sɛ nka nya no saa nka ewie but 10 20 ebi de 5 ebi de 1 cedi imagine na bɛn na abɛboaboa we na no na watumi akɔ wo anim apart from ɔmo de ɔmo de bae mi sɛ nipa a wɔde 2,000 bae ɛyɛ yɛ sister baako ɔsi ne yɛ mu ne bi sister D deɛ aka ne nyinaa ɛyɛ nea ɛwɔ fam ɛsɛ a wɔkeka bɔ mu a wontumi nnuro wo target ɛna yɛn nso yɛnyaayɛ a ɛyɛ a ne yɛmpɛ sɛ yɛbɛtwa so because deɛ wanya no so obɛnya bi wɔ baabi anko a na hɔ abosome nom nti sɛ woantumi anya ne nyinaa na deɛ wanya no woka sɛ mabrɛ me present deɛ ama ɔma woanya ne nyinaa nti yɛkɔduru fie a yɛyi kaprɛ yɛyi sɛmpo a asa na akora no da so da baabi a wɔdaa ɛno nti kyerɛse a mede ama no no nti sɛ nka yɛnya aboafoɔ yɛnya adomfoɔ bi ɛne wɔn mu bɛte so akɛseɛ de ma sɛdeɛ ɛgro fine mo ɛyɛ no a nka saa bere nka yɛtwa so koraa nanso sɛdeɛ yɛtie bia no ɛnɛ ne kyena yi ne nade kyɛn deɛ menim sɛ ɔbɔ adeɛ bɛsane abɛhwɛ yɛ ama yɛtumi anya na wɔn ɛde no ɛkɔ ɛno nti ɛnɛ yɛbɛsan aba so ebiem boaboa ho na siesie ho no fa wo deɛ bra 0245 301 462 0245 301 462 0530 507 849 0530 507 849 ɛnɛ yɛbɛba so ntɛm san sɛ yɛbɛ ne nɛ ɛne ɛkyena ne adekyee yɛ anagye sɛ yɛgyae bibia mu ɛno nti ɛne yɛbɛba so ntɛm sɛ bɛyɛ a yɛbɛtumi akɔ yɛn anim kakra ɛkyena yɛbɛtumi akɔ yɛn anim kakra ne bi a yɛwada yɛyɛ de atwa to ano yɛwie na yɛde sika no ama wɔn no ɛno nti ɛnɛ yɛne abere nti yɛbɛba so ntɛm nti siesie ho ɛduru hɔ a deɛ wɔn nso wɔ no na wɔde aboa yɛ onyame ɛbɛhyira ma me mmra na me ne me nua bɛrima na me guest yɛ wɔ ha ɛmɛdi nkɔmmɔ bɛrima na me ma wakɔ aba ɛba Akoma FM Onua TV Akoma mu nsɛm dwumadie so ya ɛna amako adom akora adom na ne kurakura yɛ no ampa wodin mepacho medindi innocent dofu kwashi I see innocent dovu kwashi yeah. Medase na innocent free ne bai sisi mi frikita ana bai medase keta ne okwa wa kakra fine oba pa mu akwa ba Mpacho mejoso. na won so e umpom Mpacho boko. bibia e boko Mpacho. e de nyame ase wodin Mpacho me de lenda yeboa. lenda ebo a Mpacho.
Linda so free na bai. Mpacho me fra kra na bai. Wo free kra na bai. Mpacho. Na okay. Okasa ye mokwa. Wase oba no osi Yesu Kristo me ba no wawu osi menka so wawu. Aswata. Intiebe. Okay, innocent. Mame. Ewie. Mame, ewie de bɔkɔ na tonye bɔkɔ sa mame. Efi sɛ obi edi mawu. Obi edi wawu. Mpachane. Obi edi wawu. Obi edi mawu. Hey. Obi atwitwa baby sika ya na. Ana obi atu obi aduru. Esen sɛ ɔwɛ me sa. I see. Ene me ehu. Yo. Ma ko we de sɛ na me de ka kan no bɔkɔ na tonye bɔkɔ sa. Mame ɔte me sa right. Ɛyɛ ɔba me ne wɔ ɔba baako. Okay. Na ye friend no Stephanie. Na Stephanie ne mame no wɔ Accra. Aduma bi na dabre amu abayɛ den kakra nti no ɔma Stephanie kɔ na na ha wɔ Sunyan. Bɛ bosome baako mienu ntamini. Monday na agya me sɛ mesane e bi school nti mesane mu di discard ama. Discard no kwakwa masin sa. N'anyum na mame frɛ me so Mame bɛn. Linda. Linda yɛ ɔdi yɛn. Ɛyɛ me ba na mame. Okay, mo nware biem. Dabi. Oh, I see. Ana mama tia sɛ ɔdam ase sɛ masane me ba no di sika na mum akwa na yira. Na sɛ me hwɛ na Auntie Linda ɛde na akwa na yira ɛ. Na ɔse ɔmo next neighbor mama bi wɔ hɔ na ɔyɛ abrawa. Na sɛ Stephanie ko ba bia ya ɔkɔkɔ soma abrawa no. Na mama bi nsi tifie hɔ bi. Asoma Stephanie sɛ wɔn kɔnkɔtɔ paano ɛfa mmerɛ no. Stephanie kɔtɔ paano ya wɔma da. Na 2 weeks na ewu mi Stephanie ɛkɔtɔ paano wɔma ɛ. Nti asɛm no yɛ me na ana Linda bɛsɛ ntumi mmɔ amanneɛ no. Ɔka kyerɛ me sɛ ofi sɛ ɔbɛtumi ayɛ sɛ na ɛbɛyɛ a metia ɛha me. Nti na nka ɔde n'ahoɔden apimpim aba asɛ na yɛdi no ɛyɛ de ma no. Na in fact asɛm no ha me nanso wɔne ne twentwen sɛ deɛ twena wɔne twena papa no ma isɛ yɛto anamo. Na megye mame ne number afrɛ no. Ma me pacho sɛ ɔsoma me ba Stephanie. Ɔsɛ ane mesoma namba ɔkɔɛ wɔ mae. Asɛm ma ɔsoma kwala wɔ mae na deɛ na woyɛ. Wɔntimi nyi ma no papa. Nti ɛhɔ na ne kunu gye phone no. Sɛ wɔsrɛ me na me ba ne yɛ criminal. Ɛsɛ criminal in one sense. No sɛ ɔbɛwie 60 cedis wɔ dam hɔ pɛ. Nti no ɛmi sɛ nti akwa na wie sika nti wɔyera yɛ hwehwɛ na ana. Nti me put in questions by 4 wɔntimi anyi ma no. That's why kan sɛ ɔsrɛ me ɔmɛtu ho anamo. Let me see okay. Ano yɛ Monday. Na me ma no from Monday now to Friday. Me deɛ me hear me ba sɛ bɔdamfo mpo a ayo bi di hye me hear me ba. Ono see you na kɔ no katie. Nti from there no maintain nkan bi ma Thursday ewia ana me frɛ Madam Alice no. Say madam me pacho me ba na asam na me sa frɛ o me Yeah, Michelle. Osuma oba no your friend Alice. No, Stephanie. Na Madam Alice ana suma no. Oba no your Stephanie. Na Alice na suma Asuma no. Sana mpache. Yeah. Nti me frɛ Madam Alice no so wo dwuma me na oba fie nwumle a ne mbɛkasa. Nti anwumle no be 7 to 8 ana me frɛ no ɛkɔɛ for the first time. One peke second one me frɛ say phone adum. Ma from Thursday nwumle be sine me frɛ phone bia enko. Me frɛ phone bia enko. Anti sɛ me de bedamo. Na ene da anwumle. Nso me san try number no hwɛ. Me try number na akɔ obi apeke. Me na me kate kɔ no ba ko me ni nkomodi bia because we asem na du no ene me nsam bio. Nti me ni nkomodi, me ni nkomo bia na mo kɔ no koma obi fae. Ama me ko be dia dance sɛ kɔ no kama obi fae na so me kate no. Nti me ba ha wie ya me de me hwɛ me ba na yira Stephanie. Okay. Over 11 years. 11 years. Abaya. Okay. Me ba ya bɔkɔ ma sentia. Yo. Me da say. Stephanie mame. Ma. Linda. Ma. Okay. What's oba no yira no mu saying? Mpacho me one ma me frɛ me say let the be fie one man opa say that was last 3 weeks and 3 weeks. Oba fie one opa say wasoma akwana mfa ne sika ama. To abaji ne sika wo.
na wo na ma me so bisa ne se wasoma akra na so nya man na nya abotre oba na ma ju sika de abrel o ka che ma me se ma me abahye bone pa nti a aba be like ojeje akra ne so no ti me wona grandma ne fe me se Linda masoma Stephen ma me wa wasoma Stephanie na osoma no no amfa ne sika me se nya abotre oba me ma mo de sika de abana se me send this kind de ama ya mani pa kro no so okay nti the 3 days time wona na ma me na kasa fe me say Linda Stephen masoma no amfa me sika me nti me sika me se wasoma akra na 3 days on first sika number ya ana nipa ne nyama wo hwe nipa na wo misa se akra na kasa wa fa yefa na o ka che me se wo ji wo sika enti ma yeni kan hwe akra ne hu ni wia me do sika ye de ama o na o di matem nti ne 4 days time na me friend se ma me wasoma akra 4 days ni ye hwe ne nya hu no Oso untu hwana mombe mama ya ko report to police station. Omo se enkwaya announcement mama ya ko announcement but still ye hu akra na announcement no so. Decide a bo mai na ehwe akola no. Na woman sha so didi matter no kate call no. Nia wono na soma wo ba ama wo ba no emme fie wa yera no. Wono mpo nka ho bi e na mo hwehwe akra. Mu ko police station na won ka ho bi. E na mo friend so no drop line no. Bacha ne. Me mpo no me voice kono odi matem. Se wa ye den. Menim de me daye no. Se ma bisan se akra no ade nti osoma no nyama no hwehwe akra ne bi. Me ba ne ye kromfo nto oji ne sika wa. Ade odi 2 billion na soma wo ba no so mfa nkoto bank. Bacha 50 cedis. What the 100 billion na ma wo ba no so mfa nkoto bank. E na akra no edi sika na dwane akopa ba bi atem. Bacha 50 cedis. E na odi soma no so nkoto de. Onkoto blodo. Eni million ne mama ne fa nyeti anopa no no okwa adwuma. Ena akra na mabiem na na 3 weeks abusuafo a baby a wona na wona hefa ma me wo sunwane enti e ho no ne oba no ekoye mpacha okay oba ne ta ko na na mpacha da bi oba me nchi na ne second time da ko sunwane wono no okay enti wodi ne koye no enya asan na sa ka esi we isi mpacha me ne kotena obeye 1 year ti ye ko 1 year me ba peda ni bi nti on twen na me me free one ni 2 weeks na aseni si okotena wona na nche no 1 year mpacha mani na na e wo ho no munyina na mote mpacha okay na tama na munyina mote ho no maami Alice ya wosoma oba no kwa e wo maaye no na wo hu ne se otasoma oba no mpacha maami Alice na me ni ne be grandma na wo fie ho ne de me ni so osoma no enti grandma no call me number otimu frɛ me se Linda ma Stephanie mbla me nche ma me ya ade ma me ende me ya be sa okofie ho no ma Alice na according to any creature say most man no ko fufu na de mom 11 years akora oba no okowo fufu ane most man no ko fufu machine no de mom na wokoyam like na me nim until say issue we say na ni kunu be kire say o man ko fufu na de mom na ma me ne class why na just say ko ba be abdot akora me say na akora no be na ka say ba be abdot no usu creature say akora na ye criminal no be a criminal so ye abdot no Nti me bo okay odi ma Dr. Emre Munwie na oba matoaso de afri ho nti bi asem no eno no wasuma omoba 11 years oba onkoto brodomrel anopa okoye no wa ama wayira bepem ne ono de wonfa akra na wayira ne ho nembom no ne 50 cedis ya ode ma akra ne so mfa nkoto brodomrel no eno no oba abusua ho so obaje. But what's it? Debbie. Now the 50 cedis no win yache will be back. Now Ghana cry to be a young year to my way we say. I send some phone also. Doctor Marco. Yeah, I mean, yeah, no wumpo. I mean, I don't want to watch it. Yeah, grow fine. You grow fine. You're looking fresh. We are not Amen. It's your banum grow fine with your drew. But that Roma. Koko papa bi ene ye dia ye nunum bi doc yo Marco ma me chia no atiefo sabre Dr. Grofa Transis maka kra bi fati opom de ho asem Grofa yi mojedro edi yan kase koko ene ye dre friend design to Xylem and afra ye Grofa mojedro no ayi mojedro sronko a e ba Ghana hai obi obanu bia wa adanse po di fa dre ho adanse ndi bebre obi si na ni so bre no omu ana wiase twa ne ho omu ana asase ya entententen ono Grofa mojedro no eni si bre no ekọ bisi honam yaw na poso na jonku ni sisi ni to ase twetwe no na chiribremo onu Grofa magedro no na ode ointment ni hwehwe no ene yaw ni nyina ekọ obisi dura na dua obi ede hwan kromo no
ɔno de ontimi nda omini kɔtɔ ha na omina bɛtɔ ha onya growth amagedro no yɛ de nyame adom ade akyi a gisi ɛbɛbɔ ne prum nyane no ansa na ɔsɔre obisa aduane si hɔ a ɔde ne nsa bɛwom saa wɔntimi ne di ɔno growth amagedro no de nyame adom odi saa gye ntumu obisa honam yaw ɔno growth amagedro no ɛna yaw no nyinaa ɛkɔ obisa mpɔmpɔ na ɛbɔ no na ɛpae na ɛbɔ no na ɛpae ɔno growth amagedro no mpɔmpɔ no nyinaa hwete obi de ɔsɛ odware wie a gisi ɔkɔpa afe na ɔde adwene ho ɔno growth amagedro no ahoɔhene no nyinaa akɔ na ne deɛ bɛtɔm ana deɛ bɛtwam ama growth amagedro no ɛnsotɔ na mmom wobɛhwɛ ɔbaa bi aba agim ne growth ahyɛm ɛyɛ menstrual disorders nsa buom haw deɛ mfie du no ntimi mu ne nsa ɔno growth amagedro mo gya naba deɛ ba na ɔte yaw obi hyɛ ne deɛ aka nansa na ɔtwe ama ne menses naba no obi abɛte ne nka onya growth amagedro no meyɛ no ɛna yaw no nyinaa akɔ obi hyɛ ne deɛ ba ɛyi clot ɛni tuntum ɔno growth amagedro no ɛna ani ate kama obi hyɛ wɔn deɛ ne menses no wɔyɛ ne tot wɔyɛ ne nnɛ nansa na etwa na mmienu na etwa onya growth amagedro no meyɛ no bɔsome so a ɛna so kama na aba no growth amagedro no obi hyɛ wɔn deɛ ne menses no sɛ deɛ ɔyɛ no ɛba kora yɛ de ne kɔ hospital kɔwɔ ne pane ansa na etwa deɛ bɛtɔm a ma ɛnɛ mmaa di ahurisie ɛne sɛ obi hyɛ wɔyɛ family planning awie mfie mmienu nie afi nie ɔtwɛn ne mogya ne mogya ne mba ɛna obi ka kyerɛ sɛ kɔno growth amagedro no ampa ne ampa ɔde ɔhyɛ yɔyɔ kɔtɔ growth amagedro no yɛ no ɛne mogya naba obi hyɛ wapa wa paa wonya ɛna obi ka kyerɛ sɛ wate sɛ Dr. Growth sɛ nyankopɔn a mo ɔbaa bi abɔ nini na mmom ɔbaa wanhwɛ ɔma nhyehyɛe a awo betumi abɔ onya growth amagedro no yɛ no ɛnɛ bada ne nan so ɛno nti wotie radio no a gye number no na bɛka growth abusua no ho na nim growth amagedro no sɛ de bɛyɛ a wo so bɛyɛ dansefoɔ wohwɛ TV no a na wode wo phone atwa me afrɛ TV no sɛ de bɛyɛ a wokɔ pharmacy a omrɛ growth number ni 0244 59 65 32 0244 59 65 32 ɛna adigye aba adanseɛ kɛseɛ aba maako obɛsɛ ne yɛ nsa ne yɛ nan na ayɛ dɔk me kora deɛ ba me de pempem hɔ saa manom no anom a ɛnkɔ menya growth amagedro no yɛ no me nsa ne me nan titirisie na ɛkɔ ne nyinaa ɛkɔ dɔk deɛ na ɛkɔfa saa ɔhaw eba na deɛ kora na ɛwɔ aduro no da bia yɛ ba ne aka kyerɛ sɛ ɛyɛ sɛ wanom growth amagedro no ama wo nsa ne wo nan ayɛ titirisie ne agyae ɛfiri sɛ yare bɔne yare a yɛmu no nanso wanhwɛ yi a yare bɛtumi de wakɔnseɛ do ɛno nti ɛho sunsuansoɔ no adɔktafoɔ ato ne din silent killers wanhwɛ yi a saa ɔhaw bɛtumi de wakɔbɔkɔɔ ɛfiri srade bɔne no ɛfrɛ de cholesterol no ɔfom kɔwura wo ntiri bi ɛfrɛ no artery saa ntiri artery no deɛ ɛsi ne kwan sɛ biribi afam ka mmogya nipadua no ano awie de ama akoma no ɛpɔmpe akɔ nipadua no kɔ nyinaa na saa mogya a ɔkɔ no so nyɛ ɔno kwan na ɛkɔ nnuane a wadidi deɛ nipadua no asɔ ne so na ɛfrɛ no nutrients mframa a wahome deɛ nipadua no asɔ ne so na ɛfrɛ no oxygen no na ɛfrɛ mogya yi na pɔmpe akɔ nipadua no kɔ nyinaa sɛ de bɛyɛ nipadua no bɛgrow fine nyame a nyɛ wadom na sradeɛ kɔwurwura saa ntiri mu a ntiri nso ntokuro de dam te sɛ mpane ntokuro na sradeɛ akɔde dam nti yɛ saa ɛde atetee bɛto nipadua no so nti amanebɔ anaa kɔkɔbɔ a wɔbɔ wo amu ho sɛ yarebɔ ne de w'anim ɔba ɛne sɛ ɛma wo nsa ne wo nan yɛ titiritii no wɔsi mu ani ngo so firi sɛ wobu ani gu so a bɛyɛ yare kɛseɛ frɛ no atherosclerosis ɛduru saa no a na ayɛ den na kyerɛ sɛ mframano no ɛfrɛ no oxygen maako ɛntumi nnuru w'adwene mu ntam adwene no so wɔde oxygen ne adwene dwuma nti wɔanya ne ntam amfa ani dwuma a deɛ kɔbaa no sɛ cells ne wɔ adwene mu state sɛ ɛwu nti deɛ so w'ani deɛ so w'ano deɛ so wo nsa deɛ so wo nan ɛwu a na wɔhaw kɛseɛ aba pressure tim bɛto w'ani so firi saa bere yi akoma no wɔde wɔ speed ɛna ɛpia mogya no nti bɛma pressure bɛto w'ani so w'ano bɛtumi akyea wo nsa dompe no mu nsu na da ho ɛna obi tia fam a so atia fam so ne nam ayɛ ntofo obi hyɛ da anadwo a asi asogya agu ne ho honam nyinaa hyehyɛ no bi so wɔtena faako kyɛ ana ogyina faako kyɛ a na ne nan si pagya nom growth amagedro no na nyi saa sradeɛ mfiri nipadua nom nyɛ saa kakra na sradeɛ no foro wo soro koduru adwene ne ntiri nim na adwene ne ntiri ne pae a hɔ na doctors wanya stroke ma ko agya akora ne sɛ ako ato dɛm na otimi kɔba kora na te sɛn na yare ako ato no nom growth amagedro no sɛ de bɛbɛboa ayi nipadua no sradeɛ na firi mu ɛno nti na aduro yi ato ne din grow fine
efisɛ no ne aduru a wonum a ɛsa ɔyareɛ no na ɛsan siesie nipadua no ɛma nipadua no ɛyɛ nnɔmɛ no ɛno nti yɛato aduro no din grow fine asekyerɛ ne sɛ nyini kama nyini fɛfɛɛfɛ nyini ne saa bere ade wɔ ho ɔde nyinaa akyiri pɛ sika yi nkotɔ mmerɛ bi wadu pension time no wansan fa sika nkotɔ pressure nuro wodum grow fine magedro no a ɛbɛsiesie ama nipadua no ayɛ kama nyame adom yɛde ne nko nwanwasoɔ bi aba a yɛato din grow fine ointment sɛ yɛ wo kɔn wo nsa nkotodwe wakyiri brɛmo otu ase na atwetwe ho baabi a ɛyɛ wo wɔ biara no wonum grow fine magedro no a na wode ointment no so atwitwi ne yɛtɔ aduro biara bɛnya grow fine magedro no bi atɔ sɛdeɛ yɛka no mɛma no yɛba a yɛnyi mu bɛrima wo bɛrima no nyɛ dompe ne hyɛm ɛyɛ ntirintiri ɛna mogya fam num grow fine magedro no na mogya mfa ntirim yie sɛdeɛ bɛyɛ afrɛ bɛrima no a ɔbɛgye wo so baabi yɛtɔ aduro biara ma akɔ bɛnya grow fine magedro no bi atɔ sɛ yɛ pharmacy Herbal drugstores yɛn ankasa so wɔ cars nam a ɛtɔ aduro no wohyia ka na no atɔ bi na mmom sɛ wopɛ ne dodoɔ mu atu atɔn na wɔ Ashanti region ha Kumasi a ɛhyerɛ wɔ akɔtafo PFA pharmacy tafo New Road wopɛ 1,000 cartons wobɛnya ma wo Mr. Herbal omrom Angelos omrom Apidanko omrom Kolinako Ashtown Bezerika Okewo Tinata Sofolai Purely wabua kwa have me wa asafo pole wobɛnya grow fine magedro no Saxeba Patasi Black House NNA so Patasi wa Costa Pharmacy Pampa so Yellow and Orange Mokom Smart Herbal Boss Santiago omu nyina wobɛnya grow fine magedro no ɛne ointment no nkranfo nkɔ Okanshi Drug Lane Angel Herbal Halos Repash omu nyina wo grow fine magedro no ɛne ointment no Ashamafo nkɔ Ekus Pharmacy House of Drug Widama wobɛnya bi nkɔkɔ Hillside hɔ na friend Isaac Drugstore nkɔkɔ wobɛnya bi wɔ hɔ Sunyai Kapeba Mosaic Greenlight grow fine wɔ hɔ ɛne ointment no Tachiman Abidro Depot ahemfie opposite wobɛnya grow fine magedro no ɛne ne ointment Brekum Dr. Clement o main station no wobɛnya bi wa obroni and 1,000 pharmacy Tamale Opike Ngombila ɛne nyame adom do takwa takrade crisis the answer apɔchen krakra wobɛnya bi Koforidua Gabson Pharmacy grow fine wɔ hɔ Mankasim Air Social Station Jeff for Obinyabi Information Center or wa obroni and 1,000 pharmacy Tamale Opike Ngombila Bonga Sister Coast Provision Store MTN Obinyabi baabi eto aduro bia obenya grow fine magedro no ne ointment no ti wo se wo nsa ana ona yo titiriti meka se ya na se na achew no begyaw no no de yare kese na ebrɛw ene ye nua ma no aduro enti mato yedin Dr. Mercy Prekope de emfie du no ntimi mu ni nsa onum grow fine magedro na aba de ba wote yaw wadura ne grow fine why family planning na wie na mogya no so wo ma grow fine magedro no se de be ya bibia be kama emere nti je number no se de be ya obetimi afrɛ me na edi nkomo 0244 59 65 32 0244 59 65 32 yeah no grow fine magedro no na edi ointment na twitwi na age yen de e ka se grow fine a agiso ane say it makes you grow fine nyame ko bia ho dasane ye besia aba ne abetoa ya disua ne so anu nti tutumrika mana moto na kope grow fine 0244 596532 Dr. number no eno no aha eya Akoma 87.9 FM Onia TV Akoma mu nsam dwumadie no eno na wo hwe na utie no na yene Innocent Kwashi enedi nkomo ne ex-wife Lydia Yabua na omoba ayira na yehwehwe na nyese bia akra no wodi agro ana bibi ene wa ma ekwan akra ne fa so yira aye no eno na ye case no se obi asoma obi ba kotopa no breme don hwere omai don hwere mienu omai don hwere miensa omai enum oma ensia oma enso oma na enipakura wasuma wobi ba 11 years wobi achim ne ba wo no na watete no ama na aduane adie ahwe ne yade titi ne tu bi ne yade ama na nya mfie poli du baako na wasuma no na akora na ama eno de hawo na emom wo 50 cedis ya wo de suma akora no eno na wo kwaje afie abusia wo like mentiase ase se mi pasam na free nia osuma no a Alice yanum because we die
Nanka wo kra ho popo bi e beto hey Debbie I just admit na nu asem because ade no ha dwene okay enti osuma no breben Osman no pa around 8 to 9 Tuesday morning. Okay. And then 3 weeks. Okay. And then 3 weeks. Bachelor. Okay. 8 to 9 one ma. Nana ma kase oba ne ye amroba and also a criminal. Okunu so a criminal. Ni kunu nsem oba ne 11 years Stephanie ye criminal. Bachelor. O se di enti no ye criminal. O se oba ne landlady honom na oba e no ofa ne 50 cedis. Oba one landlady ho. Ono lady na osuma akra ne landlady honom. Na abrewa na ya akra ne kono aha. Messi say also about landlady no offer landlady 50 cedis da. 60 cedis. Or 50. 60. Okay. Na sa aska no me ne maame ne ntamasem. Na no kre. Mpacho na me ni honom. Na maame no sa landlady abrewa no. Wa ka kire woda so oba na fa ni sika. Mpacho maame na fa ma say ma na fa ni sika. Enti odi ni sika the next me first maame say ni sika ma oh man wo honom. Ade na wo san ya man wo dim say oba na ye kronfo. Mpacho da bi. E maame na fa me say me ba na fa ni sika akodi. Ena wo bisa wo ba no so me ba na manhunu na misa no that day no. Na brebe na hu ni bisa. Until the next day my friend phone say Stephanie Gama so fa ni sika no. O say Debbie onyam fa sika. Me so okay mate. Ti me fuma me say ma mpacho sika me say ma no say Debbie. Me say adenti aso sika no akwara fa wo sika. Say no kra the next day say anytime wo sanga me say me fa sika na ye de emma wo. Na grandma say akwara no okay so wo fa ni sika. E free bra wo fa ni sika no. Won so ma ni biem. Mpacho ne neti. Okọ de bebia ne nu adwane bibia. Obi oye a criminal na wa fa ni sika no. O sa ma ne kwa ma ni bewura ne de. Na da akwara ne say o ne na one neti no. O ma na aduane ni. O ya dan nem. Odem. Enti say akwara na ba be fa wo sika de enti e na wo san friend no so ma ni biem ma nya access to your room. Mpacho ho ni me prayer me wo no. Enti Alice no so ni mu say wate onim wate say akwara na fa grandma sika eda meboa. Enti akwara konfo no di enti no no so Alice no so ma de say back. Ono kwa se nka wa be abdoti akwara na wo me honom. No onim menti anka aba be akwara no mpacho. Criminal kuno say akwara mo so e criminal no. Sa na o ka che me ofon so. Woso almost man man ta akwo yam wo mu fufu. Mpacho na mo na mo ka kire me. Akwara no di wo mu sika adwane da. Mpacho da bi. Tina na ase ne sen. Me hunu kronfo me ma kronfo me. No abewia me. Enti se wate ade enti no mo suma no so onkoto ade. Ene ono so omo suma no da man omo mfa ne sika nwane. Mpacho da. Okay. Mu wabusuafo bi bemben potamu ho a mususu sei bi a akra no ebetumi akọ mo ho. Mpacho da bi. Ma frefre mabusuafo. Ma frefre mo nyina. Wujide. Mpacho. Ne nanfo no mafie. Ono Stephen na sa da nipa okọ ne che grandma no ya danfo a okọ ne che ne danfo bia osunwa na wonom. Apart from like say a fan clan no mu dia go nim sa de ne ye ti like mpanyefo no be ye wo nyina mpanyefo da go nti okọ on grandma na ya danfo a okọ bo nti ono pe okasa o se me koma bere wa honom. Okay. Na asem ni say so dia na mo grandma o maame o dia no aye dia no woka. Maame de asane ko Sunyani police station ko report ye. Nti o ko report ye no kwa say woman mi na suma akra no. Nti e was send police for mechi no. I was some invite you. Patron. No man let us on ko announcement o ko FN station ko announcement. Nti announcement na chi misanjes on san ko police station on ko na ko report ye. And o san call back to police station on. O ko so mo ka just on tenase. Omo oba o tenase ma nyunu joye. Omo amfi no. Na sanko obi no mo hwe say the number man say on dem friend because trust man bo around 4 to 5 mo say dia sent on sanko number na the man say the number na the man ye fry enko o si dey akokase konfo se ko na oba yare ya wodi na akọ akoma ho we si dey no akokase konfo ne se ko wanu mo jo to are be se ma ne se ya ko aba yare ya na akọ akoma ho Me pa cho mo fa ne picture ne nto so ma ye why ma dawroma ti ma me ne de won ko police station ho since akra ne yera ye on si ho won tuwa na mo bia mo ano se mo behunu mo 11 years akoda no mpacho da bi me pa cho mo fa beluchi fa picture no eto so e fa e ma ye onu so akra yin so won kra phone mpacho ne ono use tablet bi sisi a say enti no on kita phone bi sisi a na wo boy mpacho da bi 11 years ono ko ni sa name
and then call my baby, Omutumia, dear, you know, I have there, she will more date. Hey, a boy. I can't know that even this one, Stephanie, dear, Yabua. Stephanie Yabua. We'll go school way. But your school Accra, I could this. But it's your coach and don't start school on cause some may or some return back to I could this what this term and I issue is saying. But you know class 2. Osa. And see, police extracts no na that's one no. Name no Stephanie. And then 3 weeks munie. Mpacha. Na obia suma no na maame no wonima. Mpacha oso ne ba ni sha. Ne basha afenu awo. Wa foforo. Maame panimu sa. Ne ba wo fie say. Minim ne ba mfie. Maame no kwa menga say minim ne da. Apart from grandma na minim ne de maame minim no. Enko maame no wan frame anka minim maame number krampo so asoma akra no. Enti akra no ne yade na to so na tiefo. Ba bibia da wo bia sunyane ena akra yi one ne nana ewo. Na wo ba o maye say. Mpacha ba akope. Na baba akope na ade ne koma o maame so one ne ntra wo ye dan. Mpacha na mene na wa make say minya accident. Sunyane bro no ba yi. Penkwase. High tension. Penkwase high tension. Penkwase high tension. Okay. Ena akran no one ne na ona ne friend say. Matakumi. Matakumi. Okay. Na woman wedding fee say. Mpacha be 70 to 80. 70 to 80 years. Hey, unani wanyini. Mpacha ne. Nenti wo ban na wonya baabi afa na wo se wo pe baabi a wo du ti beto ya odi akra no koma onana no na wo da abonte mpacho menene na na ko nti meba no me fi madam forget ba ko senka on pe dem me mra ma ye na ye nkonkope nti ka wonya bia no be fa wo mpacho ane. Okay, nti penkwase high tension eho na one onana etie one nana na eti ho na obi afre na soma no omu neighbor enkanya bone se na de enye baakofo na wonya wo akra ne beto nkwa bia anya wo nko anwo ba amanse nyina amanti sa wo soma no enye bone because pa no kra de nka akra no wo nkwa chiri ekromo ye to pa no nti ye mfa ka nkokro fufuro so na akoto pa no no ayera sa akra ne memeye se wo tu ye hu no ona wasoma ne tik sabre enka wo di mo de why you ani kwa 50 series da wo de soma akora mom wa ye ne ye nhwehwe no oye school ni 11 years akora ketwa onu krono so de wa hye o onu se boys sikani brinti wo mutumi ade nyina ye mo bro hunu ni wo mutim wo makomam yeah. Oh, kasa ben otumika. Mpacho twi. Okam. Mpache. Momo ya asante fo. Mpache ya bonofo. Ebono. Mpache. Nti bono kasa woka. Mpache. Aha. Woka ebono. Ti mo dawro ma. Hey, papa, wo ba no da wakoma so pa wasa wo. Me da se mami. Woka wo ma ho yesen. Woka me ma ho 5. Woka wo ma ho 5. Mpacho ane. Wo ben na pa ho. Men too close, but as a cocody on an hunter, on my minion everyone, as a my contact I could free mu. And I'm so omne my members in call into Moko, you know, Doma. Now, Massine, I won't find a crantino, may behind that man war. Sunyan ho, no more to the Mahin crew. To my bus, Sunyan Hono, Nancy, Nebra Bakumo, and to overcome a war. But Nebra our different place, or behind also had a different place. Until Linda, I could share BBA, no. Nancy Linda flew a better than war, Accra. Into your Stephanie Ma, Martin said, or yet then we are now a fan of the school. Until you flew about about 2 weeks. The Miami Biscuit, what I knew is a beer on a so one can. So I was sending the money. So I sent the money to grandma. A children on the from you say, Stephanie. And to your idea, say, and son, I bought papa money. Mpacho. The week and echo 2 weeks. But because now Eddie Kandako police station announcement, let me say be one. Who be one saying? Akwana, you are the first person I was offering you, papa. Ebi asa be kwa na mo start to and amonwa.
enke bia ye hunu akoda no na 2 weeks is a sign na wo mo papa na ama ne se ne bayra yeah 2 weeks ni na wudidi da wani kutimi da wutumi didi she wa fu men kesu elda etie for madaroma momwa ye na ye sanka Stephanie penkwa se high tension sunwane enti baby a wahu na kora yi bia enimfoni na da so no baby a me sawa da screenshot mame screenshot ato wo phone no so mame na bua yen na yen sa entumi enka Stephanie 11 years asam na homete ha dwene obi amane nya na sem hia se wo ba fifie na wo twe se yi a me gide ye se wo da wonna ye de ye ho ahya wofo no shoes mu ti mumu ayen na ye sa entumi enka akoda no okay yo enti mumu ayen me pa cho se wani atwa no so wo de bomode na efre yen ewo ye production lines no so 0245301462 0245301462 and that says 0552601529 0552601529 when you twa kora yi so a wadawro ma boa yen 11 years Stephanie na ye hu no neighbor asoma no so onkoto pa no emra no pa 3 weeks ni akra na yera neighbor no emfa kora ne ho the 50 cities your the mark so onfa nkoto burodo no enu no okwa abusia ho akwaje se sa na tia we nipa pone for pa me se sa na tia MC Marco na promote se yanko panda roma na onso ya me atom ye de yanko pase ye ba no pe kasen no Marco MC yanko yo Marco yanko ponko so na onhira mo pa mo adwuma pa mudi magana ne asantema nyina eye ba ye kadumpe kaka said ya ba bia obenya mu ayaresa enimu ahoto ne asomdwe de na ye Dr. Ba aso ye ana betime de wani akire ame ahwe ama wo yade afri so enti na awia ye nchia kase ne free Dr. Ba aso ye ede ma yahwefo ene atiefo nyina da bia ye trans say ye ya na ye numbers no ai didi dwuma na ehu hia pa efri se ye besoli akọ enche bia na bia na obi hia ye enu nti ofa number na eye 0244 988 004 0244 988 004 and it was 0244 08 34 82 0244 08 34 82 number way ana Dr. Ba edidi dwuma ewe aso ye ho se wo hwe Dr. Ba ye wo Kumase Atonsu Agogo Aban hospital na wo Kumase Atonsu Agogo no na chi ana Dr. Ba yen ye di dwuma afi enkran ye was Painters Road 18 Junction ehon so udru junction so wo de busa wo bia sa wo hwe Dr. Ba wo hwe chamfo ba wo hwe nyarewa nyina bedwane nyankopada wo ma eni papa obekrew amoaba na fe won so waba me asa oyade da bia ya na ye bobọ so na ye ka kirew fi se ye kirew de ye ne de ye wo amoaba na so waso adwo efi se yade ba nipa so a ya pa na wo hwe oyade pa na wunya no adura kohwe nkrofo ba ye ho na wo mo ka enura sebe omo anu ogu omo yam titiro bi o pa omo yade no esanse na omo hu se etimi yesa ni nti omo keka akwankyere ne no ma omo anu ogu omo yamu a eno kura timi ko fa yade foforo e de break nipa da sani enti nese Dr. Baba no oteten aban no oboa nipa mesra onya so na tie ne ye na bọ modern se wodi wani be kire Dr. Ba yen ya so ye ho ne ya hwe wa ma yade afri wo so efise yade ekurokura nipadua ne saa de ne ko akire nipadua ne kusa sebe nipadua ne ye basa ebia na me ne odi nkomo me ma me bi ne a one na ma ne nyina nse ne papa bi ne to ase ntini twetwe no ana otrase o se ne to ase no twetwe no ntini na twetwe no ntini na twetwe ana wo ye den o to ase na twetwe ana wo ye den
da bia Dr. Ban ye trans e ka cho say ade bi e wo nipa da sani mu asabi e fa nipadua no ho ye yade de wontimi mfa me ho abra obekokwa wonya mu ayaresa enti na ye di nkomoi e bia na wo de wo trans na asori a na ato ase twetwen wo nantu twetwen che say wo nipadua no mu ntini ni nyina twetwen a ena wie ya me ni wo di nkomoi ye wo haban wo aduro bi e bowura nipadua ni mu a wona wo se wo to ase ntina twetwen fie bebre de yade di ato so siatica na nasefo a pra ne enyi sa no ma no emfiri nipadua nim e wo Dr. Ban so ye enti na sa wo ye maame wo ye me papa ana wo sa o haw no wo tena se sole a na wo to ase twetwen enti ne haw wo sole en sole na wo brebo bna ni nyina no wo de ba Dr. Ban ho a ensan se ye wa haban ya ye bibidro mu a ye nim se de esi de haban kutia ade bi a ye yade wo nipa da sanim no ye behwe wo ama saa no ma na wo kom no afiri wo so da bia ya na ye no di nkomo na ya kyerew no ma bebre hwe da bia ye ka kyerew sasabro ye ka no ho asem no ama ni nipa bebre aka da mu sasabro ye yare bone ye yare fon ba wa hwe na wo ti ni din ne sa na se koye rheumatism ni ye kan din ne sa wa hwe abeka se wo de ato ba na nso ye yare bone na first na Dr. Ban ma ye no na nipa bebre ka ne fie se oh sasabro ni aduro sasabro de ntimi nko rheumatism de ye sa nete Dr. Ban si ena ye di nkomo yan kan cho se wo de ye sa nete a wa hwe ade be ye wo nipadua no ubenu ho fi se ne nso sha se toto ye wo nipadua mu nyina tutu wo ye ho hwe enye wo ti ni suo edie be ntra de wo kan wano se wo sasabro ba se eye rheumatism yate ana se bi nipa da sani ewo wo nipadua ni mu a bo modern se wo de wani be kire yen ya so eye ho ye Dr. Ban ho na ya boa wo ama sa rheumatism sasabro no afiri wo so ama won so wanya mfa wodie enti enne awie ya me ni wudi nkomoi se ya hututuo yade bi ana agyen kasa na boso se ya sasabro yade bi anani padua no na wo Philippines ana se hututu pa ye wo ya ni nyina no bo na de ba Dr. Ban yen ya so ye wa ye beboa wo ne ye de ahaban adi sa adwuma na ma enne me pese nipa bebrete ase ne se Dr. Ban wo na e wo no abrofo duro bi eni ho eya bibiduro aya ban ane ye de kutia yade bi a ye bodin enti obi o won sasabro no ana rheumatism ana hututuo yade no oba Dr. Ban ho a eya bibiduro ane ye de betu sa yade no asiama no ena me ni wudi nkomo afa yemkro osa ho osa ye wo mu ahodo bebre emiensa na dane dan nyina de ya na nipa pese ye ma wote ase ne se osa ye yare bi a ye yare bone na nya wadwene se oh ena de ma kire me yam enti na se ni se e wo kwan ye fa so ebeba enti se osa ete wo so na wo bra de ye kan kire wo ne amoate ase ne se yam kro osa ya de a wo hwe aduane to yam a obebre obi o nidi ya no obre obu ane bo ano na etwe no obu aduane to yam a no ofe wo mu bebre de ye wo bia no a wo de wo wahunu se ye osa no fabra Dr. Ban ho na fe ye mo ne mo bibidura ye bosome ba kope na fe osa na edi unyama ne sabi wonim nyina yesuru ha sabi ama chese watwe ye tantantan sabi enam osa nti no ye ba ma ho aye fe na wagina ye ama nipadua no so agina ye ama won so wasoma adwo ena me ni wudi nkomo no maka kire wo se ene ye wo no ma bebre wo nipa da sani ho a esia ne de na kwotena baabi obi enkase mpaibɔ nye ye nyina ye agidifo ye kristofo ekɔ asɔre nanso de Bible ne kan ne se yade bɔ wa ye ni dua na ba yemfa haban ensa yade se obi adwene ho kan mesrɛ ya na nya honhom Ghana nkwa obi anya adwene ha wa eye bayifo ana se ye sei da bi adwene ho nso ye yade se obi adwene ho kan ana ma ne ye no ma ensem fata entire bia nkoma me ni wudie wo ba baabi wo ba ana ba ma bi abrantie bi ne ni ya wo ye nyina no efiri tete dadada osori no okasa adwene ni change na ekwa ha ebia wo de na ne number bi bebre wunya dupanti adwene no wo timu nya ne se eya abonsam yade na ye bayifo bi na de sa de na to no so ena me mo wate ase na mamu ahunu se obi a wanya adwene mu haw a wabodam a ne ye anya papa ewo fie no momfa ne mla Dr. Ban yenya so ye beboa no ama adwene ne ho aka no amenne no ma ensem fata no ye ena okwa minhu ababa wa bi a miamehwe na anka wo so ma mede ne ba Dr. Ban wo yonga fefefe na wona mo kasa unim so de ni chini ko ba bi a odi na adwene nyina ebu se enipa no ebi obi na ye no enso ye wonipa bebira mu fifiri ba bi ba ya na omo adwene no eho aka ye ma omo adura enne hu so na mo a
wadwene nya wo sakra se wanya saa yade no ebida enti obi a wanya adwum haw no omra Dr. Baa ho enemi ni wudi nkoma aka che wo se obi a na dwonku eye ne ya a ne hebon broni se wo hebon no wadwonku no ya wo ya a da ne da nyina wo bre no eno nso eye dompe na bi ana wo nipadua nim sa wo bo moden na wo ba Dr. Baa wa obi a na dwonku ya ne ya obi a ne hebon ya ne ya onante a wontimi nante otu ne na ba akumienu Jesu oje akonwa tenase otu ne na ba akumienu Jesu oje akonwa tenase arewe amenne sebe oye bubu ani a mesra ba bia dompe anaka se hye bia woni pada sanimu no ye won haban a ye de kuti asa de no eto obi na dwonku titu wata so a ebeka usisi ho no eye wo ya a wuntimi nya wo hwe no oba Dr. Baa ye babua wo ama wo dwonku na eye wo ya no ni nyina firi wo so ama wo nso wanya afa ho die o ma ti kotodwe anipa beberebra ho enami ni udi nkoma aka cho se ukotodwe ye wo ya na so de betena fie abra wo ma Dr. Baa so ya ene wan hwa obehunu amane pa efise nipa bebere hunu amane wo mkotodwe mu enipa beberebra obi di aka deche obi di anwonwono obi di onante obi di yedede obi di ne di achia ne nan no ni nyina gya se wanya yade wo ne kotodwe mu amene kotodwe no eye hunu amane wo de ba Dr. Baa wa ye beboa wa manakọ entempa so efise won habaya ye de tu nipa kotodwe so ne ya chekere na haba no edi dwuma ewo nipadua ni mu ene usisi ya oya ana wuti fie ana wo kasa ana misisi ya de ide da be ne beko sisi ya de a atena meso ache obi ani sisi ya ne ya bia no omla Dr. Baa wo eya haban yo ana edidi dwuma enye operation brane anya wo na afie mfa haban no ema sisi ya de emfiri wo so ene wachika sa ya oya ede na wo je wachika sa no de amane ya oya eye wo no maso wadwuma din bia na oye no ebetimi de ohaw abre wachika se ebre mo no amo ahunamane nanso na Dr. Baa yen wo spana ko wachika se mu a wo bre no ni nyina wo de ba Dr. Baa ho a ye be wo de ahaban atoto so amo anya fa wodie enti na wiai obi ohaw ewo ni dompe ene ne kase mu ebia na wo de ni mu abu ebia na akonya nkwanhia ana wo dompe ni mu abu a fabla Dr. Baa so eyo ne momoden yemfa hapai ento amawo mako de ye ka che nipa omo asasi so se yade ye wo na wunya ho adura eya na wuta de hye no ma bi ba Dr. Baa me ate ase ne se ubbo mode be ya so e ho a yade no ye be kyo se nyu obi na eye wo eya aduro na wunya nya ye empanimfo se wunya ye de no adura na abobọ dawuro ka se we de ye kwankro ni wo kwankro ni de nya ye Dr. Baa se bo moden na fa yade ebobọ din no ebra na fa yenhwe yade no emani padasani wosum nyo fisa wo yade a ede no ma beberebere nipadua no ede ohia kura sa ba fie enti wunya ahotode a na fa wonya ahoden akoye adwuma je number na edidi dwuma no na yemfa kasa no emra wiye ye number no ye 0244 988 004 0244 988 004 and ye was 0244 08 34 82 0244 08 34 82 wadao ma wo Dr. Baa ye wo Kumasi atonsu agogo Aban hospital nachi anenkran ye was painters road 18 junction also be Dr. Baa ho awiame no akasa eye yade aniesa apese ede bibidro ede ahaban etu yade ase a baby ba ko pe wo so ba eye ba Marco yakopon koso na wo nhyamu pa ya community 7.9 FM on your TV akoma nsam dwumadie no eno na wo hwe na wo tie no na yene Innocent Kwashi ya ofri kitaba yene na ire Linda Yeboa de nkomo na yabehunu se wono ba obi asoma womo ba wo sunyane kura ye fra wo penkwa ase high tension sa akra ne nkoto brodomra ne 3 weeks ni akra ne koye no omai nipa kro na ko mu fie ho se wo kwaji ne 50 cedis ya wode esoma akra no nemmom enye akra no osoma no a wayera no ehwehwe mpo eye me ya na ye mahomete na medi ya wiye papa ya baba ho na ya beka eho no asem na maka se atapani die no enche na ye babe ente enuti wadawroma wodie no ehia